Arobron check ese nkomo bibia na nso. Otimenka na ena ekosia da eyomumu bosome no ne da edi nkan wa fempimienu achi adununum no emu. Midiane ogu akrofa. Ufra me prof amajo so. Me papa se. Ochia me amajo so say ya ade na. Ena akoye ekosia da yi. Amade akanfo amamre. Me fa ba bi a yefre ho se kasakwa na ebrew. Kai se mritie wa bi minu suan se obrempom bi anase ohene bi efirimu a aya na yense na yie no se de me no wa mi no ye de no etie eno nti ena de eye de a kurubani awu anase obi a wawu a onye ohempon kwana ye fa so a ye bese na yie eno nti na yitumi kase oko nsiedo saa nso na yitumi kase waka nkyene agu baabi nso wobɛte se one ne kra adi nkra anase oda ne benkum so wotwe nani ahwedan anase wotwe nani ahweban ne nyinaa no yitumi edese obi a otese me no amienu anase obi a yekromani ayi yitumi kase okwa akura wafirimu wadane atoho odaya wansori ode ne nsa agu ne bo okone kra achi wajai ne kra mu waka baabi wadi akonwato anase wajai mu wada na ho enso eka ho bi wei ne kwana yefa so ana yesi ayi ne yimpo no yeguso a yeka ne tituru pa na se nipa no wonye obi a oyo ohene ti se yebeka se ebia okọ akura wei ne dia me de brawo ene na me adoma da se ne obesan atemi nka biem ya me ni na obe woni stu o ka sa pe no hini bo ni se